Daasebre frame anopa ewia anaju mpo da suomu a meba Arafo amohweye efri achichiri ene mencheye mamunyina akwaba edemo benyansapo kasamfoni so nyansapo na wajeso ede ama mese yesane ne badwemba samne se wohwa yegina Juaben wa Asante emantam hanom yana na Otuo Sireboe ona oye oman ehene na so ye pe na yegina ye na ene sente nyansapo ya baba bepiem no enyina ene se wode wani echiremu ewokura ye friend se konongo a besemfinsia aduasanie na akonwa no eda empanye ewo musa eden yaso meni mo kase ene adehye busua ewo konongo enya odiadefo a wonom edene ba owura yanya nente se nidi ene Dr. Awuah wono ena mprempren de adehye busua wo konongo ayino se womra abagosem kakra wo echiremu akonongo akonwa yie sabio na akosua echama a wono ye otoso miensa eye manhema ewa ha no wono ena sabe odi sa akonwa so enti wo beso afnamu na amamra ne amane kwa so no wasai na ode agenti de yensu akie na nne de bekoso ho bia ewo nsai no mu yentwa ho mfonyini emfa enkyeremu arefo same se mohwa edom a ewo ye na Otuo Sireboe otoso mienu na himfia ha na enye dom keto akra emma emu akrintira mwam wo bia se de ahinsie amamra ne amane tie no se bia kusabia kroto eyentomatuntum na yedekọ enu nte manya nwanwa se ene ahimfia no no tuntum no ena edi ehim saa na Asante amamre ne amane no etie enti sa wohwa wonma baba betena se dada ye twen se dwumadi na nkasa no ebe koso yenya nte se nkrobe semienu ena eneye ye bana ya baba besimu ehene eno ewo Juaben ha ena afei konongo eno so ehye Juaben ase wonmu nyina adampanya enei wonmo eba na ya baba besi emu ehene ewo hono arefo yedi kaka chemo dada se yebepie mu ewo Juaben wa Asante mantama yana na Otuo Sireboe otoso mienu na saase so na enne na nanoma busumfo ayipoma kwam ama me ne mo kase konongo akonwa eda obese mfinhie aduasa eni no adehye busua na nya odehye konkron a wo befa amamre ne amane kwan so na afi waso afne mo swaye na wo baba di ade ne mprempren no enkra yensa aka ne se owura Dr. Awuah wono ena seseye abusua no ayino se womra na omeye amamre ne amane sefata na womiswaye saa medie yebeka se wabetena apatem a enche no yede ne beko yana na Otuo Sireboe ena afi na akosue echama womye Juaben manhene ni Juaben manhema enim na wakoye amamre ne amane sefata owre yenkane no na Metropolitan Engineer Accra Metropolitan Assembly saa enso na project coordinator World Bank initiated Urban 5 project here, Tamale managing consultant and urban development consortium chese ni timu bobu ye na onim de ewo amemu ene ne nchechire ene ne nkan komu enti ene nyansapo ye de to monima na yese baba bi pia ene owura na nya baba betena patam se de Asante amamre ne amane etie no no ebre so a ye de ne bekọ ne yakwa koyi na kire na samedie ye nkoso ne mfie ne kutwa wise hwienu santemu no eni echi wone ne dom ena baba betena apatam a enche ye betonsa na ye de afre no dase Asante amamre ne amane mu sabe wo hene be so aya mfiti prekope na onko bebia wo kusua na se wo henkase wo kusua kire no ne mo motena bebia e friend se apatam ti ebeka sesei no yewura Dr. Awuah ote apatam nyame ya adom no so awia ne nkonwa din no se de ebre makwan e ma yentimi mfa ntodwa utrai ewia na abosomfo yi pomakwam na abrewa yi pomakwam wia ye de nkonwa din no so ebeto ase na ye de amamo hu abra sesei de wone na busua ne dom ete apatamu na onya enko yewura Otuo Sireboe nanim no eno ena sesei ye twa ho mfonyina ye de ekyerem na ha eda so nyansapo kasa mfonyine so yesane ne badwemba nti madwemba kwa so ene aba amamre ne amane ebetwa gu ha no ebiara ye de bebam tikoso na edi yechi arefo same se wohwa empanyimfo a won mo ba ya won mo beta ne chibi na won mo ba won be chia yewura Dr. Awuah ene ne mpanyimfo a won mo eti adwamu no sa pepepe won mo aba be chia no da so a eti apatem ekopem se ebrebe kubakwa mu na afeye chiame amakwan ne aba be fa no ede ne akọ ne nana Otuo Sireboe ene ne manhema won mo enim
Arefose wo hwe samri ya yenuanom prempe college kumase wonmo so de omon munyam ababeta adwumadi ne dina ne ntia yenya echirema na jese Dr. Awuah owura ene bibia kwa wiya obaba abaye Konongohene eho ena okoje ne ntete suku kunni ba ko a ewa Asante mantem wonmo no omso de omon munyam akyerkyerefo ne asuafo ne bia womode eba na yewura Awuah womode ababeta ne chintise muhu se wonmo so aba bia na ese na sekere eno no sha sese de ebra no anya awie du ora santana atwa ebe ya na chese yana na Otuo Sireboe a wotosumienu Juaben manhene na council of state wono ena osa eye omudwomtani ebra so se woba na woba frisumpie no na wakota se na afi amamre ne amane a ewo se ene edadie na womo wo so muso afremu no muso aye no sabia kronto na amamre nyina eto adeja sa wo hye ya wo se obi aso entakrache ebeka sa wono ne ntakrahene awo ye na Otuo Sireboe na himfie Juaben ahimfie ena ye kaye etene ensoye mu na no ena yeguso aye koye sabe yaka ye na Otuo Sireboe tosumienu a wonye ni paketo asa ewo Asante emantem hanmo a na didie no emuso na emudo na ekọ animu yie pa abakwasam echiremu a se wi ofenso a wono ena Asante mantem nyina no wo ensase pa na mampon ene yewura Juaben na Otuo Sireboe wonmo ena eba na se wonye ni paketo ewo Asante mantem hanmo afei abedwoku a wonmo tu mampanyini efo council of state wonmo abedwoku no wono ena wosa eye dwomtani ewo honmo a wosa ase edi council of state dibre no akyeye pa enye ene asem a wasom oman no edi besi samre yi sa owura yi eho asem na ye kan sa wo hen kase yi wasem ena ye kan yi ebra so sa ewo se woba na afeye woba na wobetra se owura simpie no ena ewo ho na brempo na de hye ene na hemfo na chiame a wo ka wo mo no womu nyina eba na afeye wonma ba betra se sa ohwe de ekura eso obrante ya abo anwome ya eno na yewura wotena se a sabia kronto wode nan edi esisi so ene ade ewo honmo afeye hwechiye na edi ahima eba na yewura ena ohyemu na woba no ene neche a ebutu ditina ayesesika akọ ena tuntum ebubobomu a afeye yehusa nensa ade eda nensa no aye ahuso ni ya bibire ana afei yehu entotoye enso eka ho ne ntoma efra no sabe ebuodu a chese eye mpanyintoma anya asem ketwa wo ba meyie pa na Otuo Sireboe bema etu atene simpie no so na wofro na wakọ agwagwotena ase no simpie no so na wofro no sawhwe emmen na ejina mensa nifa so no so a no samre de ya na Otuo Sireboe wanya ababa beje na konwa na Otuo Sireboe tosumienu Juaben manhene wanya ababa beje na konwa sade meka yede kiremu no abo anwoma na meka ho asem no eno ena eda efom a yade ade bia siso a ne nan esisi so ewo ho no babia wote ne ka nse simpie so wokọ obabia na se obi ahimfie ya bibisa edi eno no simpie so eho ena waba ababetena ene dwumadi no eba na ababa bekoso ho no yehu onu ankasa ne chiame na apagyen dankawo so ewo hanom a womo ebehwe amenne ensuaye no atimi akojojo na niema atoyi koso na fa woni edi akire na NYANSAPO ye bekoso ha bia no ye bemomo hu se wo hwa na chese ye nana akosua chama otoso miensa Juaben manhema wono ena samiri wono nso ene ne dom wono aba edwamu a wono ebeko na womakwakwakwakyia ye nana Otuo Sireboe otoso emienu inde so Asante ato ma fefefo ma mpanyimfo pa nenso no kwasem ni wedi kon abasa a wono matiasi fomi a na se wono edi nana akosua chama anim ama wono akwakwakwakyia Juaben manhene na yese ne manhene ena woko na wakwakwakwakyia no ewo hono se de edi ka kyeremu no se ye ka Juaben akonwa na oyuko adehye abusua no mu ena kyese wono nso efiri a nanka amamre ne amane mu no sabia kronto otumfo abusua panyini brako pe nanka ono na ye kumase hene
nanso ekwan a ebewa na ebi a asembeba na enkoba obeduru ntemunti ena otu na penima ema wono ekosi na nemu honomo eti amamena ne abakwasem no ye no enho nsem kakra na ye de ato no no nana akosia echama wotoso miensa oba panyini wono ena samiri wode ni akyeremu a woko bebia simpie no ewo na afei wakwa akotia ne manhene ewo honomo no ahaye nyansapo wode ya na wode asem koso na fa wani edi akire ene de yebesi wa ha bia no empanyinsam atetesam amamre ene abakwasam yebehwie ni nyina na de agu ho de amam kopem se ensuaye no ebebe awie de ene enworo emom oba panyini na samre wo fro simpie no wona wo fro simpie no akakoma bi na nana akosua chama otoso miensa woduru ne manhene anim woduru ho awie a chese na wagina konwa wone na di nkitawo wachia no na yese amamre kwanso no sese de nananom ayipoma komu eni tedwumadie ne yegidi se enche kura sentie wa ha no eno so ebeba so ewo ho no Trewani tafie mojan Rafado mecha ponfam Rafado mecha ponfam Wasani koyo suntum Aja kujena dia sadu Akusibie kumproj mecha ponfam Akusibie kumproj mecha ponfam Aja ko frisa ye from podem fa usi Aja ko frisa ye from podem fa usi Obrente kusibabun Obrente kusibabun Yentre mecha fort mecha ponfam Yentre mecha fort mecha ponfam Bobia kasi abri ponibo suntum Bobia kasi abri ponibo suntum Obena die trasin Bobia die trasin Why from Podem Farm? Why from Podem Farm? Oh, my bloody 40 merchant 40 Jagmadun Wababina the 40 merchant 40 Jankmadun What was it man about you? What was it man about you? What can you buy from What can you buy from What you question was from What you question was from Pong I read what you were from Buti. What did you say? I read what you were from Buti. What did you say? I'm ready penny selling a bra. You ever felt it? No, so I got my from I'm ready penny selling a bra. You ever find some so I got my jump from what was Casana Magic? What was Casana Magic? Was I fair from Podem Farm? Was I fair from Podem Farm? Was I fair Negas? Was I fair Negas? What was it Negas? What was it Negas? What could I get from a Genevia? Junagas, and Junatibera. Dear Ushedi Tregu Sisia na dear friend se kwadwon a ye de bo abudin ene nsem a ekeka ho e de ekire wo hene Tregu ye ewie na mu center ntahra no nso eye men no nso ehyen ye owie ye no afei e na continue ankom adehye achiame no nso abie kwa mu se wonom nso nko na afei wonom nko enkonkochia omanhene ene omanhema nti eno na sisi mo hu se ekoso wampanyfo ebo mu ase ewo simpie no enimpe ede anidi ede ema yenana Otuo Sireboe ene nana akosua echama otoso miensa mam eye Juaben manhene ene ne manhema enim Tasiana etimi ede ato Daasebre Otuo Sireboe nanim ama wabie kwanse yemra na yemefa Dr. Awuah emrana afi amamre ni amane esefata na Konongohene de hyebusua wo mde baaye no won meye na ekwamu na wona afi die akonwa no yemfa ema no krenti so hwa apata kese na sa apata se a wote na afi ene yebefa no neli na ko nana Otuo Sireboe a wotoso mi Juaben mahi nanim afi ena wo ya ahoboa na afi edom
edina nim na odena ko ebra so se ya se de munima mamre no ontumi tutu ne ntoma ne nguso emfa enkonko gina ohenkase anim ne mo bakwa ha na ode abo ne musa abeto ne nufu no so saa pepepe na amamre ne amane ne tie emo ene hu se doctor empempe wo ye ne sesia no ansa na owia edom no edina nim dinachi na afei no yede na ko yewura Otuo Sireboe nanim na afei wako akwa kusai kra ede ache nananom aha NYANSAPO yesane ne badwemba yeguso a yakache se yabepiem ewo Juaben Asante mantam haya ena na Otuo Sireboe asase so eho ene gina yi sese no kononfo abosomfo yipoma konfinsha bese duasa a konane eda ho no afedo man de hia osefata ese otena akonya no so a won be ya mamre ama oswaye na ode ache nananom nana akosue echama a we Juaben mahima otosum yensa na Otuo Sireboe Juaben mahima otosum yenu na afi oson filimu swaye a ekwan ebremu ama otumi akwakodi ndwuma tisa me de yedene ebeko yedene kwa no ekwan mo bi doctor ena yedene ekono no ekwan mo abi doctor ena yedene ekono no sa pepepe doctor ena ebre asona yedene ekono doctor ena ohwa within finfin medical catch no ne ntoma no ena ode abebo ne nufu so akyekye kama sede amambo ne amane etie no afei na wo kwa akoswaye nti ahombrase mu a na ode ekon kakra aba ahima adehye busua no a wo mu di nachi a wo mu de ne eba no eno pepepe ena wo mu kan ho a wo mu de no eben nyane ntse yewra Dr. Abetewefri asuna ebusuam nti adesia a won mo asuna ebusuam mo kono no enum ena ofri a tse wo bi eti asuna ebusuam ni pe ena ofra omo de no eba eti ena de ese asuna ebusuam wo mo kono no won ma tedenne asuna ebusuam wo mo kono no won mo atedenne Dr. Albert Awuah wana wo tutata ya wo mo edina abano no yese ebrama so ewo se oyi mpaboa enyo no kwa wo mo mudi na chinyina sana amamra ne amane etie no o chacha wa ubeyi na wo do nan ede etietia so na wa ye ne pepepe amane ma konkan misre kwan se mi fa odechibante na ofi kono no aba adama me de na dudo mo ha dise yo Daasebre krachi papa no ase man Yura ene nana hima se eye de shibrante a ojina hey a friend of Dr. Albert Awuah Jr. Na wada Roma ne maame ene Abedimsa wa a ofi Konongo na ne papa enso ene openi Albert Awuah a ofi Kokobriko a eben yase na wada Roma openi ya won 6 October 1957 afia Ghana enya afahudi ena ya wono tugu ne mfia wedia o kikako 65 years Adaroma which am at you say oko we in the elementary school or Otuo school bon so ewo Prempe College or any O level any A level you know our Prempe College from 1969 to 1976 Adaroma wa mananso kwa ofiho enoko yeah BSc Bachelor of Science in Municipal Engineering Asante also Master of Science in Architecture na oye fi 1979 ekosi 1985 BSc BMS na oye no Kharkiv Institute of Municipal Engineers Adaroma Assign a postgraduate certificate in city planning. City Bureau, Tokyo, Japan. If you want to announce why assign a postgraduate certificate in development control under the auspices of Federation of Canadian Municipalities, Castle FN FCM. Cry FN St. John's, Canada. So in 1994. Now Adaroma didn't see a friend doctor no.
and yes, Ebia or Sandy Payare, and a book doctor to acquire the PhD in transport engineering. Our Kharkiv National Automobile and Highway University. No, so I know the year 2007 and we 2016. Daroma, Dr. Abedimsa, I am human being. Yedikai 1986 to 1988 or Accra City Council. Na that time no assistant engineer outside assistant architect with the Mabibri that time na Wadaroma Sambra na assistant engineer / architect Accra City Council. Wadaroma and so why you promote no man be deputy city engineer. I just say engineers are now Accra City Council na ona na oye panino Abibirem and also grass I the brand every 1989 a copy 1990. That message na the modern boss na local government act by Dani city councils Edibeye metropolitan municipal any district assemblies no Accra no Accra city council ti Accra Ebejan Accra metropolitan assembly and eduma sun any ni modern bo any to wacha odima eduma nti e promote no e ma ni be metropolitan engineer as engineer say wa Accra nyina no ono na eda o ma no e wo Accra metropolitan assembly na okwa di brewing so efi 1991 ekopem 1996 Daroma efi 1996 ekopem 2002 Ministry of Local Government and Rural Development any World Bank ekabo project soon be an urban environmental sanitation project na isa media udi Accra ema Accra Metropolitan Assembly so nti no project coordinator say onkogwa na temale crew chichire no sanitation environment munye many mina no professor na obviously bibia do koso wano if 2002 ebisi na kase we managing consultant na consultant ku ni na so na do mo ano ku bi a friend urban development consortium na Adaroma Rachami this branch Assign the modern bounty. Baby professional associations, we are self and the modern bounty Akan you bring home. We book a crabby. A year or a member, American Society of Civil Engineers. Assign a member, American Transportation and Development Institute. Assign a member, American Construction Institute. Assign a member, our Ghana Institute of Architects. Adaroma, assign a member, our Ghana Institute of Management. Na niyuma bebrawaye, waye niyuma bebre, any achievement bebre na aposo ba kone se. Oye city engineer, our Accra Metropolitan Assembly no. Ono na etu assembly nefo. Sede ombechiche eye Accra. Group fufra back say a group baby say was here a teacher fufra on a church say it was here do we see her was here do we see her. It is so and then Mopa cry near wife. That was a moment said Dr. Abedimsa in San Mano, you know. A crown so Okopa a year and Yama Cassia who will be facilities infrastructure be bro or no one and Sasha say. Accra Central Rehabilitation Project on one at the buy Opa Cry Baby Rollins Park. A doctor, Nesano Dumani Bino.
Independence Square and then Ghana nyina yɛde ɛhoahoa yɛ ho ɛno nso na doctor nsa hyɛ mu bi doctor ɛka ɛyɛ nkurɔfokuo a Accra International Conference Center National Theatre ɛne Demarcation Project sɛ wonim Accra yi a wokɔ hɔ a wohu sɛ saa ɛnyɛma a mabubu yɛ bɛnbɛn ne nso doctor na ne nsa hyɛ aseɛ doctor nso ɛna no, you're project coordinator for design and construction. Canadian International Development Funded project. It say Accra Abattoir. And also Doctor Esa Shimbi. Said the medical science. No, you're project coordinator. Our World Bank project. A year Urban 4 projects. Our Temali and Esawu. Temali Municipal Assembly. A year. A car pine, Laura Quine, Otemali, by 250 kilometers there. And also, doctor, and a prayer, or Moye, or Perry, and I'm announced so far. Okay, Emma, Bibia to 2 years, traffic lights, say cars do far on new or see developing traffic systems. Anyway, in a doctor, and Momoye, and Kama. Also, I'm a consultant, Emma Millennium Challenge Corporation. USA, Aban, and Ghana, Aban, Ekabumu, say, Omo, the Otuo people, normally about Ghana, and also know a consultant, Mao. Aroma, doctor, Casa Hodua, or Tibia, Bibi, Timika, a truck, now, Osan kind. We, a Casa, Asante, Casa Fiwa, doctor. Assign a cabro for Kama, Asante French, and Asante German. It's United States, we have a doctor, Saturday, Oko Honswa, the Honsu, but bringing me by Daruma, you are charming. Doctor, Awari Bako, a friend near Mrs. Elizabeth, Awuah. Now, only know a ma and 9. Daruma, we have doctor proof for a grammar, because I'm a kind. Send it here. A veggie mina. See, Dama Betty Amana to you, I said, Doctor Proof and my bonny papa crack. Then, a year, the paper, a year in a doctor, the new media will be a Jabuaga and a mine. A crack. Damasi, you are. Our mastering pride, our motto, beauty and the love of God. Serve our nation, serve our nation. Serve our nation, serve our nation. Real and strong. To my name, yeah, to my name, if there is rain. Character. Character and integrity. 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 Raise your voices now. Raise your voices now. And sing glorious praise, calling and sing glorious praise, Dimika, a console, and maybe a Hene, a Konongohene, a one honor. The one sem, and I, while cratching. The big I say, I can kind, you know. Say, you might wait a dozen. Said a cratchy, you see, a kind and say, so I can't say what was what can I, and sorry, me. Or one of Tofa.
ana ode amaye asa de okrachi eswena Yo, once I'm fatum penny for him. No money intention, na we are no able to buy. Omo mo jere mo bread. Ini boni bia ka. Efa ure on se esi atena asem. Adaka be ka no se. Osua mo kwachi yi. Mo ahini edi na tese mo degree bo ahini. Ya fe no oba mo. E be sere. E ya ho brasie. Osua mo be. Baba aku be ja ahini no mo wo ase e ko bi o so bia. Ibi ani ensu amman ku hosa. So the man you can say when those young people preaching, you know, you ever can home from a Hindi and yet that and more money. Any of my union, yeah, it's so what Yasupa, Sia, Ignite, we is now, Sia, you know, India, what he never put. So what? Ube, Ezeka, I'm videoing this side. Why you don't grow here account or he might be as on count. A faith and I'm not opening. There I'm a Kayano. You in fact, and Madada and detect and one not as I said. So my idea. I don't know. Yami ati eni mu amano try ye ono akasa ni bitia apoho mfi e wani mu kakra ni asi bibie no ye esu nyame ye na se obi abiasa ni akire ni na bitie bo ho no e wo a wo so yamma bebre wadu obesha na mu I'm going to overshadow a bit outside the two and I'm over for Avia a war. A mamre and Yamania man. So, Woban Pano prayer at a book. I could put you up with it. Umpire saying, I'm very well now with me. Aye, Bibia, ye could group. What is a wood group when you need a man for now? I said, your weapon cost what Yamagana mine, you are some mine, or I want to show a Benani Japan a few. Said to me at the Secosia. And the only Jahana 2 million said as if I said 7 on the mount. But 2 million Mawa also who can have a pass to us 2 million. The moon. Now don't think what you did that kind of say. Fat a him black and yet, man. A mamma and Yamania council. Na awie wiye se kakra ya kan so obetimi asom de adwuma ama yi ato yi dia ye be se Daasebre se na da roma onhwe anim na se bi kire nyanga za media papa de mama ene ko brewu yo masene Jesus mabe dio ami adom na ntrie ya be ye Konongohene must force Omohene ye doctor. Sana Konongo so NTP Omohene ye doctor. Ebrusu ha de di huru nipa. Awa babo. Namgiri ese. Opani a o de bai. Owe ni hwe. Nipa benson. No yi ba kwa free. A chese Yesu fitia na betra begina ha. Wafa kwa hudu bebre so ana bedro. Enti ade efo a nyeme na bebeka kiro. I was me. Why when you say, Omotiti, our head Mamba Ghana, Bibri, a Dubra, what you are women. And now, if I near Ajarev said, which you know, up or crew, when you know. The jail said,
Asante atim kuro bebre na hɔ nyinaa nipa menu pɛ ɛna wɔhwɛ so wɔ kwan mu Otuo ɛne Daasebre sɛ wɔkɔ Otuo no wɔn nso ankyɛn sɛ ɔman hena wusu ankyɛn sɛ ɔpempɔn saa so ne nkura ke nyinaa no ɔmo ba ha ɛbɛhyɛ ɛne nɛnɛ atoa ogyina ase bɔ mmɔden hu sɛ Daasebre ne nkura atwa ne ho ahyia nyinaa wɔ administrative capitals ɛnan Asante atim south Biaso Asante atim central Konongohene Udumasi Osan so kɔ Osome from a Siwa or Kuribo so also na Yabaha Pim municipal assembly Ni am Yaginko anyhow What Basel be shy at shed Daasebre on your upbringing on your mind oh yeah and until Beniano Been a fraction by it and I said you Yenam Benia Santa so a being a baby child what do you be in a comments on Anahima and the Bia on your baby child as some pa Benia and an animal swimming and a coba said Daasebre a boy divine and today ba and take Santa a big good to be a better Juaben if I saw also put some pa said to be a baby I made a bomb by a mouse say Wabi Konongohene secondary school Daasebre he said the boy Konongohene Master Government Hospital or Abibirem said the boy Southern administrative capital na wɔ or Abibirem said the boy Amatusi Kampabo so nipa da sɛ ni bi wɔ ha ana wada hu wɔ ba bi na ɔsi daakye wobɛyɛ ɔman nti kɔpɛ sika mpa wata ohuru fa haw ɛna ma wɔ de ho yie na yɛ sika mpa boa ɛna ma yɛ nipa kɛse ɛsɛ ti biara no bibi wɔ ne sɛ de ma wa osu bia wo sɛ bɛ de pɛ sɛ bi ka twa to nyinaa ne sɛ bɔ mmɔden na so bi yie onyame na nkasa na nkɔm so ɔbɛhyira wobɛyɛ saa nnɔm nyinaa de a na me ne mpanimfo afiri Odumase ɛbaayɛ a wangasa wo ni sɛ woyɛ wo som no yie a me ne obi no yɛbɛboa na kotala yɛ nipi ɛwɔ Konongohene Odumase yɛ kwan yɛ basa wobae wahu sɛ de hasitiɛ waboa tomari waboa nkra bɔ mmɔden na mfie tu na o te Daasebre sɛ wopɛ sɛ wo mfie tu no ba na yɛ nyina ɛba na yɛbɛsom na yɛboboa wo hwɛ ɔbɛni agyare bɛbɛ na tifia tu wonti wanante saa ontumena ɛsɔ ɛnyɛ sɛ bi ɔbɛyɛ yare na asoma obi sɛ ɔnkɔhwɛ no kwan bi asoturu hɔ na wɔba ahemfie ɔmɛto mpanimfoɔ hɔ de na ɛyɛ de ahenkwa deɛ wɔɔtɔ ahenkwa kora de ne ɛfiri sɛ wokɔ dwabɔ wokɔ yie na ahenkwa wamfa wo kyene yɛ a ɛna ba tɔ mɛba ɛfa deɛ wɔakyerɛ ba kɔbɛgyina na ɛfie tu na ɔmae ɔtumi kɔ ɔsɛ wobɔ nipa na wohu nipa yie na korɔkɔ nipa ɛsɛ dɛ wɔyɛ adwuma kyerɛ bebrebe deɛ sɛnti biara no megye sɛ nyame ma ɔde gudu Daasebre adaroma kyame so bɛyɛ nyinaa ne tɛmpanimfoɔ nyinaa ka bia na mene mu nyɛ ɛfiri akyɛn baeɛ ɛsɛ deɛ ɛsiri deɛ sɛnti biara no ɛyɛ kyerɛ sɛ mene mpɛn so ɛbɛsiri nti ɔma no kwan obi si turo no matoa yɛsi kɔ no nyinaa no wonim na wakye ɛti wo ba na ɔbɛyɛ kɔ no yie ama sae gabeman ama wie sɛbi Kumasi menhyia adeɛ mesu masrɛ waa ne sɛ wɔmɔden sɛ wo bɛyi no ɛnkɔba sɛ mansotwe bi bɛba na wode kɔ high court supreme court high court bibiara no nana kɔnwa a wɔdi ne dwaben ha no ebi ni hɔ ɔnso akyerɛ wɔn yie wɔn wɔn di agyɛ a ɛnyɛ yie etu di asɛm kɔdi ebu bi mu kora hɔ anan no edi asɛm ti bi srɛw sɛ yiwɔ ni firi ɛsi akwasɛbɛ na esi wɔ so na som pa na ewie wie sɛdeɛ nana masɛnyene ɛkaeɛ no ntoa so ma no wa so wɔbɛtumi ayɛ wɔ enum nyinaa adeɛ a na mesrɛ Daasebre Otuo Sireboe ɔtɔ so mmienu ne nana hema sɛ wɔn fa akonnwa no ma wo na bɛsom sompa a manso nyim bibi tiatia kyerɛ ɛwisɛ ɔba ma me ne wɔakasa wie na nana anim ha no deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ deɛ nananom aka nyinaa fayɛ adesua na bato akoma so ɛwisɛ Konongofoɔ ɔno ayɛ bɔne atia yɛ nanso menim sɛ Awurade Nyankopɔn nam wo so bɛpepa bɔne nyinaa afiri hɔ
Nenya Suye, Ampa, Nenya Nije, Ampa, not my famous member. They say, be Sabajan and Mama Bacono. No, any more can, no, any more did there. Yes, young. If you say, yes, Sabo promotion more pop, Sanity, and tea. Send ne, what back, Nempen in Fui in Agua tomorrow. Mrs. Sobatampa, my two are two. Therefore, you ran in a tree. The John Macquine, I won't see me being channel. Now, it is that, now, ye, the no trade jump. That's it. We can't Asante my boom. Yes, young. 1985. And two for Pokuare. Or 50 years. Mene lawyer for Oahe. That time, me Dima Kotempa. Na aba na wa habi Yo, na tamwa na prempe onya anka bomu asanteman mu a de confidence buy no yo, ade a ode kai ode tone trim afa ade a mutaye siranim otwa abentia yo, na bentia no ese atoto osane imoko komasa se eba ben atoto osane na okande bia se atoto na osane yo, my atoto yo, that time sabi ma feel free and na phone na quite tifi yo, sa so na media ketwa wo ben Konongohene se atoto yo, ona abesane yo, atoto osane atoto osane fasade aka otrim ne beka sempi ya kyerɛw woka irihu a wure befi irihu a fifre te okra popo nim kwati na wure fi Osanje for kasa nanso atoto osane wasane bi awon kran wasane bi otamale wadi engineer ane architect atwa ewiase man ho ahia sabe wubu anya kan nke bese ewu ese won kran nke ebe sabe udi ufu kran no sabe o ke betwa na ma onu mo ni ka bese ewu ampa na de wa ye ma so nyina no okrom nso okrom a ba bia auto yeto hwane ho nso o nimdie o sabi mina so kama wanim so nyam wanim fer wanim kama we nyam pesa wo de boa atutu san ne ma atutu atutu san se de for kan no wa hinye mu kra afe na afe obefo mo cabinet o ansa no ape ohima ape we abetua we achiraw na akwa we apesa o ye inde onye ni papa kra na mpeni force sabi obitu akwa twawa hwene som we be kasa we de onya hwe de oye ma wo e kwa so nti Konongohene kese se ajekro nkra bem and so utwemu a wo planning bia kase tete ono twem na hwe estate kran ya kase ase da hotu ene esisi adan wo kwan kra asa dem nti na no ye kika na ye kan say obi a wo ba ye kan di bre na na fe ahenkwa ba ko gina ho I say, hey, nti Konongohene no mo nipa say that sabe dey my say I'm say na bia ye twa Jesus aba be die nkwa ono ana be nti fa say e baba for there anya dey obanya free mu ampa o hwe akodwa ni ya akoya no so be hwe oyi say dey me ba cha be kan no akonya kase bia ni ba bia obitra akonya so na so ama ayeboho boho so akonya na eboho ba ne ye ne njuba die ntino na makonya no ay kakraka anya sabe ne ntuma fra na ne ho aso ne mom amamu papa ababu no bia ba ho a obetumi ahwe no
and hear me. I said, I can't, Mr. Yar, me who know me called mental school. Joe, or Bobra, or Timia Casse, or no one of us a crack. Joe, so there be a well on the man. I'm fine. They were found. I'm fine. Prayer don't want dear Chaba. Joe. The Bedia Hene, my dear, a dear, I didn't fear a dronum back on 51 years. Zoom. Obiam the sunshine, mammy who don't say that. Yes, yo. Oh, Piao. Asante focus, Zoom. He said, what the first ever domoa? My first, I would hear no, Uncle Hene, oh, Piao. Not dear Hene, my dom, obey a baby, and young one is here. Zoom. Say, and that's every small because of a beer. Yes, I'm a car, or control soon, or in Dada. And to Obano, better Reshuba made him out and say, Kakrama, whom we did him 51 years. The many beyond Bebabo, amount to their walk from my soon. Bebabo, all says Bebabo, I'm a Anyam Punto. Bebabo, I'm a Konongo, or before now do baby not or Casa if you Konongoa, no Casa if you Konongo. Yes, and now for him if you Kongo. Zone. I dear Sireboe. I'm a Oka, our Nigeso. Yes, I be Jeso, Oka, our Nigeso. Sabinya Antema and Kajma, Jabia, Cabiniano, a Fukra, because Cabina dear and I'm catching when I was just here, for church Ramame, for Drod Ramame. You obey, my use to, also used to me. Zone. Auntie, Asante focus, I had the doctor. Momody, Nafa, a bow, dear, Humbrassier, oh, my, no, Mene, and no here, Casami Bube, a channel. I mean, some Moonson show. Set of so apple. Opposite, I can see it. To be or do a better be a dear, no, the Cassette will be a now Humbrassier, and the Jan, the Cassia so. When I order from now, I can see order from now, Brown Hasia, or a cassette will be a so the American, so with me, I hear, nobody soon why, I'm a media, I'm in why, I've been once and talk, no running, no my pine, as a baby children. I'm a Konongo, any gabi, into Massey or Hasse Gabi. Nti me be boa Konongo ani gabi. Madam said the doctor wanting to meet you. So one nti ani gabi. Nti oban obeye Konongo yi amna kan gabi. Madam said yes, na me na le boa fo. Said the Akan on there. Come Daasebre. Madam ma bombo. Baby, you are nine. You are in the big Akama, madam. Bufa. That's an Asante. Piasas me sankuma, piablas me sankum. Pia some pony and pump to the fan can come out from Adam Fronum. I don't swear much I'm pretty from I don't swear no. Me of Hene, Nana Kwabna, Abedimsa. Me of Hene, Nana Kwesi Jumo. Nini a penny, Nana Kodo Wampon. I have some pa, in an unknown best soon here.
na me ofanso besumye na me ba beto aso me de nukoredie Otuo ahobrasie ebesum abenga Daasebre frame anopa ewia anaju mpo dasuomu a meba miswai mi yade se me Awuah Abedimsa bidinsuo gina menum e kasa kire de otiye adom ene osere de Abenda Mistre tu kwadutu Bowie Menema akasai Dr. Awuah asese ni konwadi ane nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso mienu wababa ye Konongohene asese waso afremo saye na wade atre nana Otuo Sireboe wono wotoso mienu Juaben Hene wosai atre no na waka tene se worusuomo owiamo ojamo wofrana wobaba enti sese de Konongo adesia busia eye asra no no wonu mtira ye ama menemo kasa die nana Dr. Awuah Abedimsa otoso mienu wonu ababa ye Konongohene won ma enya asem keto akra samre osawie na mo nsa ya bono nana no so baba na won ma be ma na kwa ba yenim sa yinsie ewie ni se ya afei na wo ba no aba be fra fita na afei amamre ne amane e wo ho no no empanfo ahye na wo mo de ato aso esa ede amanse se de nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso mienu wono ene mprempren wababa be ye Konongohene e wo ho no ma enye asem keto akra wanya trase edom ne adesia busia di na chi ba ye no na akoye anigi asese wonum nyina ede sebo ebomu a wonom edi na chi e wo ho no aha eda so a NYANSAPO kasa mfonyini so a yesane ne badwemba na yede mamo anopa ne ka kire mo se enade Juaben wa Asante makuruwa eni aniwa ewa hanuma Konongo akonya no to be semfinsia aduasa enie afei na abosomfo ipuma kwamo ama nananoma ya amamre ne amane esefata nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso mienu sese wona abaye Konongohene ewo honom ti enei sa wo pe Konongohene eye nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso mienu Arefo ya daswa ewo Juaben na Otuo Sireboe wotoso mienu Council of State chairman na himfie ne wey same nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso mienu sade amamre ne amane etie na nka ewo se wokọ na okobo fufuo mu nansa nenso no menemo kasaye sade ye na Otuo Sireboe wotoso mienu ede tu dwano no ebre eni sade wiem nsacha ya ye ninti no ene kwan e wenti na wo se wonom to aso ne neye woto santen na wono so ene ne chidom ene na brempon wonom ba na fe won be ma ne tirinkwa enti se sa wo hwa sa pepepe na ekoso ye na Otuo Sireboe wotoso mienu wone na hemfo na brempon ena sese wonom ato santena wonom ba na Abedimsa otoso mienu wonom aba na omabamba na kwa aba ama ne tirinkwa e wo honom ye de ka kyeremo se mfinhia be se aduasanie ena Konongo akonwa no eto honom a ene de nananom ayi pomakwam ama sese ene me konkan be so same sa wo hwa ye nana eye Otuo Sireboe ne chiame baako ena kyese wo chia no ne nsam e wo hoyi nti empanfo ne totoso a wonom chiachia eko e wo honom a enye asem keto ayeda so a e wonom nana apiaje da kaso wono ena obaya obechia ye nana medi etu dwano no empanfo ne totoso a wonom chia ma ne tirinkwa waba atenase adwuma no yedi ka etu no fo dada ka kyense enye adwuma eda fomwo nenso no se woba na wo ye ni ya wankasa wanim ebeye nyam eti nananom esaso enim se enche kura no ba fa ankasa ebeduru hanom na afi wode nsa abeto nsa yam na wama nana Abedimsa a wotoso mienu wama no akwa aba na wama se ahye ne komu den ama no atenase arefo na kyese eno no se wo hwe nana Dr. Awuah Abedimsa
a wotoso mienu impepre Konongohene a ohwe opanyini bi a wote ne nkyɛn a sebe wayi ne tiri ho esa na eye lawyer SK Boafo wono ena wote ne nkyɛn de di kan aka kyerɛ mo afi na adehye na omuguso a wono ɛkye a ɛhye ne komu den na wono ama ne tiri nkwa ɛwɔ hono wono ena yɛde hyire anase para ɛde agu ne komu a yɛde bi nso ayɛ ne tiri mu no ntie sɛ de abosofo yi puma kwa mu Konongofo atedenne atadwe ene yatedenne Nana Dr. Awuah Abedimsa a wotoso emienu edin no saa ena ese yebono ene saa so ena etie Abedimsa wono eno no enchakra ebehu se Nana Akosua Chama wotoso miensa eye Juaben manhema ena afeye Nana Otuo Sireboe a wotoso mienu Juaben manhene wono nso beduru ha na afeye wono aba be hye ne komuden na afeye dwumadie no yato aso akoyanim ewo hono Arafo se ohwa Asamre womo apagya mu anase obia amanimu so e de agya ne nyina ne se ye Nana Otuo Sireboe a wotoso emienu ene Nana Akosua Chama a wotoso miensa Juaben manhene ene ne manhema wono duru hwawia ne sa abrempon no ene adehye abusua ne chidom benkum ne feku na wodo nyina ena wono chiachia no eno eduru hwawia nkasa eduru hwawia nkasa Nana Otuo Sireboe woduru hwawia nti na ye se e wo se yewura Nana Abedimsa wokwa ne ntoma no wakwa SK Boafo lawyer ena Nana Otuo Sireboe dika achia no sesia no wona Nana Otuo Sireboe dika afei ena woduru Nana Dr. Awuah Abedimsa a wotoso mienu wona woni ni edi nkita ho kakra na wachia no ewo hono mo nti sa wore mprempren ya sabe ye Nana Otuo Sireboe Juaben manhene wono ene Konongohene Nana Dr. Awuah Abedimsa wono mo ena wonu di nkita ho kakra nsa eda nsem a wachia no ewo hono ayefe ayakono yipa ewo hanuma enye asem ketwa ache finsia biasa de na ese Konongo kro no ada ho ache enu nte ne akoye enigi sem papa asem ba ko a ye Nana Otuo Sireboe kan ya ye de to waso o se asuopo peso ye kasinti ene oda afam chensuo bia de aka nyina etene ekogum enu nti sa wo pesa wo ye kase a enye mpaboa bia beto a obehye na emu efam a beda bebre ho ase no ene be ma waye kase ampa ene ye sade adena kwa wie no na se ewie sa ewie hwo ama nananma ya amamre ne amane esefata nyina ene tintinti a wa ne se Nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso emienu Konongofo wo matedene atadwe enye asem keto kromfi hia de sabe kane na nka wo hene ni ho a eka akrabi foto mi fa kire ebetu hye kuro no so na o me kuro no so edom kane na nka akokon wo na esa ache yie pa etiene ede ani gie ne anuonyam ene de abre Konongo kuro ena fe Juaben kuro a ye Nana Otuo Sireboe wotoso mienu wo ye manhene ewo ho na akoye enigi sempa ewo ho no yeguso a NYANSAPO yeguso esane ne badwemba mu ede emamo a enye asem ketrakra nananom ache awie die na chese ene no se ne esi kona Nana di card to dwase kwan we wane se de osuo no esi eba fam ni awia ne ade enti no na o se wonmu twa tietietie sa akati akon eno ene ehunu se won ma ya se won de aba abesi no Same sawusha Nana Akosua Chama wono nso ene ne dom Juaben manhema wono na edru wono so a wono so ato santena wono ba kakuma bi na Nana Akosua Chama na nkasa wotoso miensa Juaben manhema wono nso edru wono ma wode ensa beto nsa yemu na afi wasa ne ba ekomuden ema remfi se amamre no ekiremu anaje se Konongo ekuro no no sabe ohene osum Nana Akosua Chama wotoso miensa enu nti no sabe na konwa pe a chese chinye bia eni ho enu nti ebra so so ba tampa wode nsa ebeto ne ba ensamuo na wo se ne komuden na oma na kwa ba na wo ka jensa wa ba atenase bra na ebaba som Konongo kuro na enmonyam ni bi enka Juaben man na efei ebi nka Asante man enyina enu nti eno na wo behu se enam so ama nananom nyina Nana Akosua Chama woduru ho Nana Akosua Chama wotoso miensa apia wode ensa to nsam a watom kama ya wusen kita hudie bi ekoso ewo omo banu entama Nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso mienu ene Nana Akosua Cha a wotoso Chama a wotoso miensa Juaben manhema ene akoye nigi sempa sanse akonwa to ye no afedie wonyo de sekan a wobefa akonwa no na wobukuro na manema aye kama NYANSAPO ana wani eguso ne wasoguso a usie na uhwe yesane ne badwemba ekwan so eguso a akwa abani ko muden sena
ena eguso a adehye de ma womo ya hu se Prempeh College school no nso wono ato santene egina kire a wono nso ba all students womo amo afa school no mu pen a ene ye wo mu nim ya kan se all student English poto kasem ebi na ato santene wono chia no no ene mprempren ye suafo no nso wono mu no English broni kan se current student ene current tutors one mo sia hu se ebi ato santene ewo ekira one mo nyina eto aso a one mo echiachia ba enye asemketo amanfo no no eba ne sia na ese nigye na ede abasansa sa wure opanyini na English broni be kasa ne credentials se wode ne honsam adi egu hono ma emupi emudo a chese nitirimu bobew na onimde ankasa ewo hono ma konongofo one mo ati asempa na oseye sanse yebetimi agina so aka se de wosua ne ne wadwo ne de ene mpuntundwuma de wode babro konongofo ewo konongu ekuro no mu a enye asemketwa de de to mo nim na asuafo dada won ma first school no bi mu akọ eto santena kwa akwachia sese nso se wo sha na chese current tutors won mo ekira de mprempren wo school mo ene asuafo mprempren ye won mo eco school no bi no won mo na ato santene a won nso ekọ akwachia no Prempeh College won mo ebo mo nsamana ne se amanfo won mo eno no won na ato santena won mo kona won mo enso edensa akoto ensam sanse school no mu eno faaye ni O level ni ade nyina eho ena oye ya ede animonyam sekese ena ede abre Prempeh College school na akoye enije sempa e wonma enye asem ketwa eti eguso ye wonma santini nyina yedi akire yedi ani kruto bi se hwini mienu santamo ehwe ne ekoso ene ne etwagu nyina ebebo ho dawuro na afi no ya mamonso amohwemo hu ne ekoso mprempren ye ewo Juaben ahemfie o se de wo se Prempeh won mo uniform no de odi na chi pe na Ghana Bar Association won mo president Ghana Bar Association won mo president no ono so Prempeh o student wo ko school ni bi Prempeh College eho eno ono so eco school ni bi ntimi o student na won mo so to aso a won mo nyina chiachia na akoye anika pa na se school no sabe akusabe ekronto atete ani ntini ene akuni lawyer wadaroma yebetimi edi enkomo kakra arafo ye ne lawyer di enkomo ba akumienu pe lawyer yene lawyer ebedi nkomo lawyer wadaroma wedi ani die mu a wudi ankasa nyina ne sei efeme yawo e champon boafo me ba champon wudi bre ne sei ameni Ghana lawyer fo nyina te training pia wa kire mu edi ama lawyer yenhwe mu hu ni sei a edi na na ka kire mu amukọ Prempeh College oh dami sha na Prempeh College ko oh ye demu sronko ye bibia ma ne ye fe na yenim se na Abedimsa awabai meno menene serve wo Prempeh College IMC ni so na wa ene ye kan CV wo hwe bra wa bo a menim se mepekum ni konongo enti me ba betam mpapa echi na msa betan echi se Prempeh College IMC na me gidi se na me ebeboaye na me na tumi no konongo benya ne ntuma pefra na chese lawyer enso eno no arefo oye o student oni nyina ko school said ye wakan Ghana Bar Association one president ena ye ne ebo enkomo no Fade Sawra Nana Dr. Awuah Abedimsa wotosumienu Konongohene wono na yenya asoa no sanse amamra ni amane ni nyina sesei ya wie ni nyina nana na yasoa no ewo memma metri so ayede ne eba no enya se aya nika aya kono aya ni gisam ade ama konongoman adehye a ewo konongo kuro no ma sesei de enije aba papa yenya asoa na wie na yese ekwa na tene amane ni nyina ya betwa egu ewo yana na Otuo Sireboe na himfie hanoma enye asem keto akra na Dr. Awuah Abedimsa Nana Dr. Awuah Abedimsa ranefa eye hena kona eye bema ene aso na memma metri so no sese die bibia akoto bibia akwakoto bibia akwakoto Nana Dr. Awuah Abedimsa wotosu emienu Konongohene wane yaso na yede ne eba NYANSAPO yeguso a yede akira de ekonyina no yadika asem bododa yebetwa ne nyina na yede akira mu ewo honma enye asem ketwa wane yaso na agofo manso ade agudie kete ade edi na chi no nana asau pia odi uhene efatao bama no Nana Dr. Awuah Abedimsa na me ka cham se nye nipa ketwa sa ewo adinimu adesuam enwoma mu oman chetere oman
enkoso ena amare visa ankane metropolitan engineer Accra Metropolitan Assembly so ana project coordinator World Bank Initiative Urban Project 5 Tamale Managing Consultant Urban Development Consortium Nina and Techeria Ani Adia Aya Jubilee Park in Techeria Ani Adia Opani Nina Wadimu Aquatina Wanyani Paketwa Asa Ananeye Konongohene Shabusiano Ayino Sawamra na Afeye Omebuama Konongu Clothing Techeria and Kanko Etime Anko and Kind Nana Dr. Awuah Abedimsa Amanfo no Prepare Senior High School ana Otuo School akwaje ne ntetia awo ehonmo adom anitia aba ana wonmo ade edomo ani anije adidi na tia wonmo eba wonmo ekomu ewo ehonmo no enya samketo akra arafo ane etiefo ejebo eja anya ababa bedru awieme no ekaseye Konongo kura da obesemfinsha aduasane no afedi abosomfo ayipoma kwamu amamene kase nana Dr. Awuah Abedimsa wotosumienu wono ana yaso ano sawre mechi wono ma ama sese de woko na wakwakwagi chirikro no abu ekro no enu nti na NYANSAPO kasamfonyi so yesane ne badwemba mfita no pa ne yede to monimu aha ana yede musie ne ene kajabi da chibia ye beto aso midi ani abusia pani ousu adiomi yamamu nyina mo ane hwa wogen ahenewa Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu awase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantu me ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya